Eh, Nana Hema, Kafra, eh, Nana Benkum, ɛna ɔte w'atifi. Na me ne no nyinaa no ani atena nkonnwa. Yɛn nyinaa yɛka saa na meka yi. Ne nyinaa ne sɛ sɛbisɛbi mprɛ aduasa. Baabi a woda no, ɛnyɛ w'ankasa w'anum asɛm se anaa nsamanfoɔ mpo ɛrefrɛfrɛ wo. Biribiara bɛtumi asi. Ɔnkyerɛ sɛ bi a wobɛwu o. Kasakoa na ɔka. Sɛ ɔbɛwu koraa nyɛ me na mɛku no ne berɛ so a. Atwe mu asɛm. Na ne nyinaa mu no, n'ahemaa, sɛbi wowu akyi manso, ɛnyɛ nkanka ne ahensɛm. Wowu akyi manso deɛ, ɛnyɛ saa berɛ a wote ase yi. Ɛyɛ ɔhene a ɔsɛ na fata anaasɛ ɔde hyɛ ɔsɛ fata no. Wadaworoma, wo ne abusuapanyin Ɛnnɛ no kyerɛ yɛ a, yɛnto nsa mfrɛ abusuapanyin, munsiesie adwene na munyi ɔdehyekan a ɔsɛ ɛfata na sɔ ne nsa yi no ma kuro yi na ɔmmɛdi hene ansa na ɔhemaa deɛ ɛbɛsi asi. Fa fa kakra to asoma no. Oh, yɛasɛ ne nyinaa na waka no. Sɛbe sɛ saman kɔ na ɔnkɔɔeɛ a, ɔka akwantemfi. Ɔno ɔka sɛ saman twɛntwɛn. Saman twɛntwɛn. Ɔpɛ sɛ ɔkɔ da nso ntumi nna. Ahenni mu no, ahemfo bebrebe sɛbe wɔn ansiesie wɔn akyi a na wɔkɔ a na ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. So ahu? Ɛmma no mma saa. Nti deɛ Gyasi ka no saa nso ɛdeɛ yɛn mpaebɔ ne sɛ wɔbɛtena ase. na wɔde wɔadi akonnwa no. Na anka ɔba saa nso koraa nso ɛno nso nyɛ hwee. Nti bɔ mmɔden na pɛ hyɛ kenkan, hyɛ kenkan, hyɛ kenkan a wɔyɛ kann. Wɔyɛ kann. Sɛdeɛ agya ase kaeɛ no, wɔn nso wotuo mma wo na mo asomdwie. N'ahema ayɛ ti o. Ɛne benkum. Mo ara Seesei mo ara mohwɛ me adwabere mu a mede da ha yi, me mente apɔ. Obi a mente apɔ, ɔse wopɛ de he kan. Saa adehyeɛ bɛn na seesei menkɔfa no fa no ma mesi adeɛ so. Obi a meyɛ adeɛ a me medwene me yadeɛ ho a, mese mo deɛ monnwene me ho. Wogyina hɔ na woka kyerɛ me sɛ me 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 ne nkurɔfoɔ yi bɛhyia mfa no ho na mesi akonnwa so. W'adaase asɛm yi a woka yi, ɛkɔ w'anim. Ah! Ah! W'ade me da yi a mete hɔ seesei yi, nsamanfoɔ yi frɛfrɛfrɛ me. So ahu? Ɛkyɛ sɛ, So ahu? ɛno deɛ wonnwene me ho. Deɛ wode me redi adeɛ na ɛhia me deɛ, momfa mo ahensɛm bi mfa mfiri me so. Ah! Me deɛ mendwene me ho. Naima, tie. Ɛdeɛ baako. Tie, tie asɛm a mereka yi. Seesei, Edu da bɔne a, hwan na egu nsa ma wo? Ɛno yɛ asɛm sɛ bɛ. Obi a wonya no deɛ edu da bɔne a, ogu nsa ma me a, me a metumi gu me nsa. Ah, dabi, ɔhemaa, mepakyɛw paa, mfa atirimuɔden saa nko wuo mu. Seesei a no, hwɛ, ɔhemaa adwene maa biribi so. Asamado a ɛkɔ, obi ankɔ hɔ da, nso yɛte wɔn nsɛm. Wate aseɛ? Yɛsɛ kwan a, yɛbusa wo kwan so, wobɛbɔ amaneɛ. Ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ, yɛbusa wo amoa amane papa amoa a, yɛsan twɛn ba. Wate aseɛ? Na ɛsɛ ɔhemaa, woda ha seesei na eh, nananom mfa saa ma koto kom, wawu, yɛbusa kwan so, wo ne hwan a? Wɔsɛ me ne ɔhene, me ne ɔhemaa. Ah, yim baako a, meyɛ ɔhene yɛ ɔhemaa, meyɛ ɔhene yɛ ɔhemaa, amaneɛ bɛɛ ni. Na ɔkɔbɔ no sɛn? Enti seesei a na wadaworoma Wo nyanko yi, yi ɔhene ma yɛn, ɔde sekan yi, na yɛnhu sɛ woyɛ ɔhemaa, na yɛnyɛ yɛn hene. Na wokɔ na sɛ yɛbusa akwan so a, woatumi aka sɛ, meyɛ ɔhemaa, meyɛ kuro asomasi hemaa. Na w'amanneɛ ayɛ dɛ. Mfa atirimuɔden nkɔ asamado, mepakyɛ wo. Ɔhemaa. Seesei a mete hɔ yi, sɛ mekɔ asamado na yɛbɔ me yo, yɛtwe m'aboɔ so, ɛno deɛ ɛyɛ w'asɛm bɛn? N'asoɔden, n'asoɔden. Ɛdeɛ momfa mfiri me so na Kwaapa menyɛ kɔpam apam no pam mampam mampam gyaa bɛforo apam no. Ɛdeɛn na ɔyɛeɛ? Ɔsɔree na ɔkɔeɛ. Ɔsɔree na ɔkɔeɛ. Ɔsɔre na ɔkɔe. Ɔde atirimuɔden bɛkɔ wuo mu. Ɔhemaa wei. Ei! Paapa ne maame, du fie kurom sɛdeɛ nnora mebaeɛ na merebɔ mo amaneɛ no. Kyɛkyɛkyɛkyɛkyɛ. Edwa. Adeɛ a metɔ no nkuro nkuro a ɛwɔ ha yi, ebi a ɛyɛ pɔn mmienu ne pɔn ayi no hɔ pɔn num pɔn du. Motɔ adeɛ. Fie kurom. Nneɛma sesa. Wonse sika ba hɔ. Fie kurom nneɛma sesa. Sisi a no, mafa adwene bi. Sɛbe, m'awofoɔ ne mo, mentumi mfa adwene biara wɔ aberɛ a me ne mo nsusu ho. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, Sɛdeɛ dwadie no kɔ so wɔ hɔnom no, mekɔeɛ so, me ne adamfoɔ bi wɔ hɔnom a, deɛ nneɛma no kɔ a, ɔte sɛ me ara, bɛrima. Ɔboa me ma amanfoɔ bɛtotɔ. Adamfoɔ bɛrima. Bɛrima. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛdeɛ kwan no wa no, menam anadwo na meba a, ɛtɔ da bi a, nneɛma a mehu no, na mesuro. Enti mepɛ sɛ mepɛ dan wɔ hɔ. Na medi dwa no, deɛ ɔmu a na mabɛhwɛ mo, deɛ ɔmu a na mabɛhwɛ mo. Wokɔpɛ dan wɔ wo fie kurom mu. Ade woakɔnya ɔbaa bi wɔ hɔ ana? Oh maame, na wonim sɛ ɔba deɛ, ɛho asɛm deɛ, adwuma na ehia me. Hyɛbrɛ, Papa. Hyɛbrɛ, Papa. Hyɛbrɛ, Papa. Papa odi mprɛ sɛe. Mprɛnsa. Ah. Papa baabi wɔ hɔ a ka kyerɛ me. Papa dabi. Ne ma ne ma nkɔmmɔ ma maame nso ne ka kyerɛ me. Da me nkɔmmɔ mekɔ me ne ɔbaa biara koraa po ɛnni nkɔmmɔ da. Na afei deɛ na ɛbaeɛ a wokɔgye dan wɔ fie kurom. Pastor ma no gu so a meka no kwan no wa. Ɛkwan ne wɔ na ɛhwɛ na ɛmmoa wo a, ɛneɛ gya hɔ dwadie. Kuro yi a ɛbɛyɛ yie, wobɛtumi akɔ akɔdi dwa wɔ hɔ aba. Wokɔ akɔnya sika mprempren na gyata bɛkyɛ wo deɛ, ɛneɛ nka. Wode tena ase koraa nka ɛyɛ. Adeɛ kye adeɛ sa, maame, nnipa yɛnyini kɔ yɛn anim. Ɛfiri sɛ meyɛ aberanteɛ, meyɛ adwumaden na mede hwɛ mo. Ɛbɛdu mmerɛ bi no, biribiara sɛdeɛ mehwɛ mo no, ɛbɛyɛ kakra montumi nyɛ hwee. Gye sɛ meyɛ adwuma na menya sika. Hyɛbrɛ mate wo ase na woahu woahu sɛ wo ara na biribiara soosoo mu kakra nkakra wo ne wo maame ne ha obiara mokɔ mma. Ɛyɛ nokorɛ sɛ mɛma me nan ayɛ ntiantia mɛba fie. Wokɔgye dan no deɛ nan ntiantia no bɛyɛ dɛn ayɛ kuro no foɔ koraa nso nyɛ kuro no mufoɔ nyɛ o. Wokɔ a yɛakɔbɔ wo atenaseɛ wɔ kuro no mu ama wotwa w'ani koraa ntumi mma wo nkyi bio. Obi ankɔ mu abɛdi ankɔ. Maame. Wode ayarega nyɛ hwee yɛma no nkɔ. Ɛyɛ hwee ɛyɛ hwee ɛtu fie kurom. Deɛ ɛhia ne sɛ ɛnan bɛyɛ ntiantia. Mɛba fie mɛbɛhwɛ mo. Ebia mo hia biribiara mede bɛbrɛ mo. Mesrɛ mo. Sɛ ɛdu deɛ ɛden koraa no a, mɛpɛ obi ma no aka mo wɔ ha. Na mmom sɛnea ɛbɛsrɛ me ne wo papa sɛ hwɛ wo ho yie wɔ kuro no mu. Me deɛ deɛ ɛha me ne sɛ, ɛnka wo ho nkɔ ahemfie hɔ nom. Ɛmmɛn hɔ koraa, ɛmma wo ho mframa koraa mfa wo. Sonsɔn wo ho. Wohyɛ aseɛ di dwa ntɔ bi ma ɔhene biara. Na mekɔɛ koraa me memmisa wɔn nsɛm koraa me deɛ sɛ medwa medwa dabi dɛ menkɔ hɔ koraa. Wote sɛ wɔn dan ni a mfa hɔ fa ha. Sɛ kuro no asu o ebia na ahemfo ahensɛm wɔn kɔ wɔn wɔ baabi me nkɔ menhu ha. Wɔn ko dwa ahemfo no deɛ wote sɛ wote sɛ ɔhene bi koraa ɛba a mfa hɔ mfa hɔ mfa hɔ deɛ mfa hɔ koraa san w'akyi. Na ɔkyɛ ahemfo no deɛ. Osuban ne ɔhonam sɛ. Adɛn na ennim nyansa saa? Ha? Wɔkɔ hunu. Wosɛ ɔse a wobɛtɔ. Wate? Wosɛ wose wɔdi amono a wobɛtɔ. Wate? Wose kɔhwini sansani no, ɔno na wosɛ no, wo suban asɛ no. Ofu asɛm kɔ nohoa. Woyɛ saa a wonyɛ yie da. Wate? Wo nua ketewa nie. Na wo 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 sɛdeɛ wosi ne kɔn so saa ɛna wo wo woyamoro no yamoro no wonim sɛ wɔwɔ animuonyam kyɛn wo ah wɔwɔ animuonyam kyɛn wo ne ho ɔfɛ kyɛn wo wate adɛn. Maame ti deɛ bɔne na me mede ayɛ o. Ofu asɛm fa firi me ti kɔ no. Anaa me di abɛbrɛsɛ no. Ɛso akatua na menya no wɔ fie ha nana. O kyerɛ ma me nkyɛ. Abɛbɛsɛ na mode too me no. Ɛso akatua na menya no wɔ ha no. Edi tantaa wei sɛ yɛde too wɔ no. Wote suban bɔne nti no, wɔde saa din yi too me. Agya sɛ, wahu, wonim sɛ woagye me yi. Monni suban. Adɛn? Adɛn? Nkwadaa mmienu nyinaa yɛ wo yafunu ba. Ɛdeɛn nti na woayi baako asi nkyɛn na wotan baako? Ɛne sɛ. Ɔmpɛ m'asɛm akɔkora ase. Da biara akwadaa yi ɔka wo ho asɛm kyerɛ me. Ayɛ na me me m'adwene ka kyerɛ me sɛ ebia na kyerɛ sɛ ɔka ɛto wo so. Ɛnɛ me ara megyina ha mede m'ani abɛto deɛ woyɛ nyinaa. M'aso ati deɛ woka yɛ nyinaa. Ɛdeɛn na wopɛ wode yɛ akwadaa yi? Ɛnyɛ wo na woo no. Wopɛ sɛ ogu ma w'adeɛ wahu. Wosia ntumi anware me ware ma warefo aware tantaa no. Seesei wopɛ sɛ mɛnyɛ kumpa no wobɛgu ma w'adeɛ gu no. Gu no na kɔ. Wayɛ saa ama. Nyɛ ɔno na ɛbɛgu w'awadeɛ. Wo ara na wogu w'awadeɛ. Nti wopɛ sɛ ogyaa me anaa? Woangyaa suban wei a mɛgyaa wo. Wobɛware me ara na mekaeɛ sɛ worebɛdaadaa me. Woahu seesei akwadaa bonsam yi ho nti worebɛgu awa wɔbɛgu awadeɛ no Me mɛboa. mebɛdaadaa wo. Na me ne wo tena ase abɛsi saa berɛ yi, ɛdeɛn na mayɛ akyerɛ wo a ɛkyerɛ sɛ me meredaadaa wo? Wo suban bɔne a wode kyerɛ akwadaa yi nti na meyɛ wo saa. Ɛno nti sɛ woangyae saa nitan a wode tan akwadaa yi a, na ɛsɛ sɛ wompɛ sɛ ɔne me tena. Meka kyerɛ wo ma woate, ɛnnɛ, sunne, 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 mma menhu saa adeɛ wei bio. Nkwadaa mmienu nyinaa yɛ wo ara na wowɔ wɔn, wo ara wo mma. Ma wei mamfa mfiri, ɛnyɛ ɔbaa, ɔbaa foforɔ bi ba na mede no brɛɛ wo o. Ɛnyɛ ɔbaa foforɔ bi ba na mede no brɛɛ wo. Wo ara na wokyem no woo no. Me mpo, me mpo, me mpo, mede no ahyɛ me mu. Mede no ayɛ me dea. Ɔne wei, nsonsono biara nnim. Adɛn nti na wobɛkyerɛkyerɛ mu? Wonim sɛ ɔyɛ sɛ na wode ɔtan to nkwadaa mmienu ntam. Ɔbaatan. Wobɔ wo ba a na waka no afuo. Yɛmmɔ no mpam no, yɛnto no nkyene. Wate, woyɛ saa akwadaa wei, ɔdɔ mu a, wonsi fie ha biam. Wɔn a wɔn kura saa Ka wɔpɛ wogya sɛ na wokyerɛ no mempɛ saa. wɔpɛ sɛ wɔku a wɔ wɔ wɔkum akwadaa yi Wɔ- wɔabɔ ne mekɔka tuo. na wɔ enti wɔnkyi biri ne nku no Wɔabɔ ne tuo. anaa Ana wɔnkyi wɔtwe biri sika wɔ ne ne so. nku no. Ɔba. Ɔno mu ni nyansa wamba. Mayɛ m'adwene sɛ fie ha deɛ, nyɛ deɛ mɛtena fie ha bio. Akɔ kɔ Wo deɛ mempɛ saa twa so gya na wokyerɛkyerɛ no. Wonni baabi akɔ wate. Me, wo papa wɔ sɛn? Mete ase yi. Aha na wobɛtena wonni baabi. Na sɛ nipa no ɔso ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ baabi nso ɔma ne nkɔ ɔma ɔma ne nkɔ yi. Woanhwɛ a mede aba mede aba yɛ abɔ mo ahu. Ka w'ano tom wɔ hɔ na me me mma wo so. Wɔgye me poma kɔdi awu gye kɔdi awu. Wate. Adeɛ yɛ me yɛ me ne yɛ bɛnya so na meta n'akyi kasa na ɔdomedome tumi ka sɛ sɛ memmɛbrɛ N'ano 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 ɔnyɛ Nyankopɔn ɔno ɔnyɛ Nyame wate nti mmua no ɔntumi nya wo hwee wate. Ɔhema paa na bia hɔ saa no. Hɛ! Ewiase nyɛ dɛ, ewiase nyɛ dɛ, ewiase nyɛ dɛ. Ahoɔden ɛdɛ, ahoɔden ɛdɛ, ahoɔden ɛdɛ. Nana Kwantumi ɔsɛ ahoɔden ɛdɛ. Nyɛ asɛm ketewa, nyɛ asɛm ketewa. Hɛ! Mepɛ sɛ metu ase nnipa no awieeɛ. Ɔhemaa metie o, metie o, metie o ɔhemaa. Madaworoma, adeɛ a mehia paa firi mo nkyɛn na mesrɛ mo. Seesei da a meda hɔ yi, minnye nni sɛ mɛtumi asan asɔre bio. Nkasa, dabi dabi dabi. Wei ne ɛka no yareɛ nkeka. Bɛsɔre. Na seesei kɔmpɔn mu nyinaa ɛfrɛfrɛ me. Ka kyerɛ wɔn sɛ wommua wɔn. Megyina hɔ koraa na akuafo kuo wɔgyina me so no wɔfrɛfrɛ me. Nti mesrɛ mo mo adaworoma sɛ menya kwan na mekɔ a, adutwo ho a mesrɛ mo momfa no nsi akonnwa no so ma me. Mo adaworoma, mo ara na mobɛtumi aboa me na moaboa adutwo ama me. Mesrɛ mo sɛ moamfa adutwo ansi akonnwa yi so deɛ a, Ɛbɛha me paa, madam. Ɔhema, Benkum. Nea woka yi nyinaa no, ɛno deɛ ɛnyɛ hɔ na mehwɛ. Mekora saa, mekora saa. Woasɔre abɛtena w'akonnwa so. Hmm? Na seesei a megyina hɔ deɛ, sɛ aka mehwiri prɛko ɛ. Kyerɛ sɛ asɛm no ka na mempɛ tie no. Hwɛ, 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 hwɛ. Ɔhemaa, ɔhemaa, mfii no, adwonkɔ mfii no, mfii no. Obiara bɛfrɛ sɛ sama bi bɛfrɛ obiara no, ka kyerɛ sɛ memmua wo. Ɛne wɔn nyɛ aka. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, deɛ ɛteɛ ne sɛ, deɛ waka no, sɛdeɛ n'abenkum kaeɛ no, yɛ deɛ yɛnim sɛ wonya nkɔɔe. Nanso ɛnam sɛ owuo ayɛ kontonkuro bi a ɔda amansan kɔ mu nti, sɛ nananom pɛ na ɔde bankoma bue kwan sɛ ɔbrɛ aso a, yɛn yɛntumi nyɛ ho hwee anaa mboa. Ɛkɔba saa a, wokɔ a, yɛbɛdi w'ano ni. Deɛ waka no, nananom bɛtoɔtoɔ adwene na yɛahwɛ. Wonya nkɔɔe. Mfa nhyɛ w'adwene mu sɛ wobɛwu. Wate? Mfa nhyɛ w'adwene mu. Wohwɛ adeɛ, yadeɛ deɛ, ɛyɛ owuo dwom. Yadeɛ te sɛ owuo dwom. Wopɛ a, wote a na wosa. Wopɛ nso a wonsa. Sa. Wate aseɛ? Sɛ owuo deɛ ne ho ɔden kyɛn mi o. Wɔka sɛ wɔfa me akɔ a menni asɛm ka. Wɔmfa wo. Madamfo no wuo. N'ahema metie o. Seesei mefrɛ wo a, ɛyɛ me ba Dutwo a. Mede no asi me nan so. Wo se? Adutwo a. Mede no asi me nan so. Wode adutwo asi wo nan so? Sɛ kuro yi hemaa. Nti wada hɔ ma. Watena akonnwa amaneɛ. Na amammerɛ. Ne amaneɛ. Deɛ ɛwɔ ho biara no, wɔnyɛ ho ntotoeɛ ma me. Sane sɛ amammerɛ, yɛntoto no ase. Yɛntoto no ase, yɛntoto no ase. Adaworoma, seesei da a meda hɔ yi, adeɛ a ɛhia me pa ara, meresrɛ afiri wo nkyɛn no no, nti mesrɛ wo a, anim anim yi ara, nkyɛ. Yoo, na ahemaa me sɛmpa, eh, Adutwaa, daakye hemaa. Nana. Seesei deɛ, na yɛ sɛ daakye daakye naa mu no, na yɛ kame akasɛ mu ara na yɛwɔ yi. Sɛ metie deɛ, na ahemaa kan deɛ a, na ɛsɛ ɔno ɔno ara ne tumi mu ɔno na yi hene etu hene tumi nyinaa ne deɛ ɔsi sɛ ɔde watena ne nan so ayi wonya nkɔyɛ deɛ na wayɛ mmerɛ deɛ aha hwɛ akyire ma no nyɛ saa nanso ɛde yɛ a amammerɛ ne amanneɛ kakra bata ho nti ɛna me ne akyɛ nkonnwa ɛne abusua nyinaa kyɛ sɛ yɛn nyinaa nka mom ne yɛnyɛ saa amammerɛ no oh ɛnyɛ den mɛma akyɛ nkonnwa nyinaa so ate why Na menim deɛ ha me kakra ne sɛ ɔhene asɛm a yɛkɔpagya baa yi yɛkɔpagya baa wode kotokom ɛduru ahema asɛm deɛ hwɛ sɛ Nana Gyasi mesɛ wadaroma na me ne ho fa no mesɛ fa nkɔ Yɛso yɛ sɛ na wodede gu m'aso na mempɛ saa Mami wodede wodede gu m'aso Sɛ mebɔ o ɔn sɛ sɛ duru baabi ɛhia deɛ wato nsa afrɛ me Ɛduru ahema asɛm ɛhia no no deɛ ɛsi ayɛ a wɔn nso sɛ wayɛ mmerɛ yi sɛ me nso meka sɛ bi atra nkonnwa no yɛn nyinaa kɔ bɛnkurom sɛ deɛ ɛka no deɛ woka no yɛntie a ɛhɔ nso ɔn sɛ nka bɛha adwene paa. Nana ɛno koraa deɛ wobɛtie ɛno koraa deɛ wontumi yɛ ho hwee. Hwɛ ɛɛ n'akyea me. Gyase. Wadaroma wobɛtie am n'ato atra nkonnwa sɛ ɛɛ nana hemaa wabɔ apire no ɔto nsa frɛ me na mebɔ pene no no ɛyɛ anigyesɛm wɔ kwan bi so. Seesei wɔse yɛn nyinaa nim sɛ wanyini na n'ahoɔden sɛ ɔdi ɔhemaa ne ɔhene no seesei no ɛɛ ɔsɔ nsɔ. Ɔpɛ sɛ ɔno ankasa ne ba de twuwa a ɔde no tena ne nan so sɛ kuro yi hemaa. Nti na amane wɔ hɔ nti wadaroma ma ne nto atrankonnwa na yɛfrɛ no sɛn amammerɛ ne amanneɛ wɔ hɔ no. That's way abobo obiara ni ho yɛgye tae. Ɛyɛ saa na ɔsɛ ba no. Ah, ɛno ara no no atwa tia. Ah, na ɔno ɔni ahoɔden na ɔde ne ba tena ne mu asɛ no ano. Nkum paa deɛ duru baabi a yɛ a wasɛm keka bi ɛnyɛ me mpɛ koraa. Wobɛgye wei ho akyi nyi. Sɛ ne sɛn ne ho. Ah, sɛ sɛ ɛkyia me maame tia wɔn fɛ anyɛ hwee. Ah, ɔkɔtɔ so so nwa anoma. No a ne bɛ ɔde ne bɛsi ne nan so yi. Ɛnyɛ deɛ deɛ ɔbɛyɛ ano ɔba no dea. Ti sɛ sɛ adwuma na aso dea. Wɔso dea. Ɔno na ne dea. Eti deɛ yi. Gyase. Ɛno ano yagye atum. Ɔno na ne deɛ ti deɛ yi. Sɛ wonim sɛ yɛbɛtena ase wobɛgye ne nyinaa so obiara nkasa deɛ a sɛ woagye atum deɛ a wofrɛ yɛ dɛn? Ee wopɛ ntɔkwa dodo abere bi ebɛhyia bia ntɔkwa adɛn? Mebisa wofrɛ yɛ dɛn? Ah. Yɛ na nim bi ɔde hwɛ me. Mo akorafo ana? Asɛm a wɔka kyerɛ sɛ. Mo akorafo ana? Wɔpɛ sɛ yɛdwendwene ho nti na wɔka. Kyerɛ me, woyɛ ama wo dwumadi ato sini. Ɛyɛ ato sini. Gyasi fa kyɛ me. Fa deɛ nti a meka saa ne sɛ, aha sɛ num sɛ bi yɛni yɛn ahemfie, yɛn ahemfie deɛ tumi yɛ. Yɛwɔ ahemfie. Yɛwɔ ahemfie. Amammerɛ kwa so. Sɛsi yɛ no a asɛm ato dwa no, tumi no nyinaa wɔ hɔ. Saa. Obi a ɛɛ kan sɛ wan ɔbɛkasa wankasa yie anaasɛ ɔbɛyɛ bi a, wowɔ ho kwan sɛ ɔtea no. Adɛn nti na Mɛkyini dedua. adɛn nti na ahwɛ ma ntɔkwa ɛkɔ so? Gyasi fa kyɛ me. Ɛ nananom sɛdeɛ Gyasi aka no. Me me deɛ mehunu sɛ mpanyin si duodu akwaban wɔni hɔnom a potupuru na ɛdi n'adeɛ. Wo so ɔte awan? Ee mekasa woma menkasa. Asɛm baako na ɛsi a ɔte awan? Asɛm aba ne ɛka ka yɛn sɛ obi a ɔnkasa yi ɔntea no ɔntea mmɛyɛ abɔfra. Sɛdeɛ osu bɛyɛ si teɛ no. Ɛyɛ mo nka asɛm. Sɛdeɛ osu bɛyɛ si teɛ no. Wanhwɛ yi a dako adeɛ ni ne bɛyɛ wo. Wate? Gyaase na ana ne mekasa saa no. Yɛnyɛ wura ahemfie ha a, me ne sahene. Enti deɛ ɔkɔsa pɛ. Ee. Eti wano mmɔ o. Ɛɛ, n'akyea me. Gyaase. Ebio, tie na ɛnto akyankonya. Sɛ kontire, n'akonya no, me ara mepɛ sɛ mede mmara hyɛ me nsam. Ɛbɔ no kwaadu kyerɛ ɔhemaa. Mɛtumi akɔ fie aka akyerɛ no sɛ kontire akonya no, wɔnhwɛ na ɔnye mfiri ne nsam. Gyasi, ɛnyɛ mmara na ade hyɛ wo nsam o. Ɛyɛ Ɛyɛ m'asɛdeɛ. Ɛna wowɔ tumi a wotumi yɛ saa. Sɛbisɛbi ɔhene koraa yɛ nea mo ho de, wotumi bɔ no kwaadu na kontire. So ahu? Ɛna ɔka no, ɛyɛ m'asɛdeɛ sɛ atrankonnwa no, obi a ɔbɛyɛ nea mo ho sɛm biara no, me metumi hwɛ ma yɛgye n'akonya firi ne nsam. Gyasi, m'adwuma baako nso no no. Enti sɛ yɛde wo sii kontihene, Kuro deɛ wontena mu. Asɛm a aba a ɛyɛ sɛ yɛdwene ho biara ni hɔ a konti ɛfa ne ho. Enti ɔno sɛ kuro deɛ yi mu asɛm yɛ n'asɛm a, adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔgye konti akonya de bɔ so? Enti mepɛ sɛ ɛno nso yɛde to ɔhene ɔhema anim na yɛtu no adeɛ so. Kyame, tie mɛnto no. So, mebisa o, sɛ tie mɛnto no. Saa ahemfie ha paa asɛm papa bɛyɛ na ɛka na ha. Enti na obi kɔyɛ n'adeɛ a ɔntumi nkɔ na nti wɔbɛtu no. Adɛn na adɛn na wɔnto bɔfoɔ mmiɛ nkɔpɛ ne sɛ wɔyare anaasɛ wɔte ase anaasɛ wɔwu wobɛti yɛ asɛm atu no. Akonnwa deɛ na wɔho. Wonim sɛ meyɛ adwuma fo. Wobɛkora meyɛ tue nyinaa. Kyerɛ me. Sese deɛ mede to dwa ne yɛbɔbɔ ho no Ɛsi sesei sɛ benkum ɔhemaa ne ba no asɛm yɛagye atom. Wɔn na agye atom. Ɛna kontiri deɛ no nso. Yɛfoa wo so. Mo. Wotiri yɛ ɔya ɛna wɔde wo ɛsɛ wo ara. Nsuo bɛtɔ mu koraa na afiri ha. Aduane nso so na afiri ha. Woasɔre anɔpa, wobɛfa sekan akɔ ahahan mu akɔpɛ aduane aba no, wote hɔ a wosow wo ho sɛ akokɔ a sakunne akye no a wosowosow wo ho. Me deɛ, sɔre kɔ asuo na bɛsen fa sekan kɔ ahahan mu kɔpɛ aduane bra na yɛnya bi na yɛadi asese no no, woyɛ awe he? Woyɛ awe he? Maame, na sɛ fo mi da bi a mekɔ. Nso ɛnyɛ me a na mekɔ, na me ho mfa me nti. Ka kyerɛ Asiama na ɔnkɔe. Asiama, na akwadaa sika nom a wei deɛ ɔtumi kɔ asuo sɛn? Ah, Asiama te wei ne mfe yɛ mmiɛnsa a wɔbɛtumi de akɔ asuo. Ah, wo sɔre a sɔre, sɔre. Kɔ kɔtete ayi no bi na bɛposa. Kɔ kɔtete ngo ne nkyene no bi posa na fa gu nsuo mu woposa a woasan so anom na wobɔ kyiridi kɔ kɔfɛ ayi bra kɔsɛ asuo bra na bɛsan kɔ afuom. Nea wɔde me mentumi nkɔ fam mu. Mentumi mfa me nan koraa nsi fam. Wɔ kwadwofo. Wonya wo saa si a bɛtɔ. Wate? Wo saa si a bɛtɔ. Wo si akwadworɔ no ara na wɔde bi awo woɔ. Wo se kwadwofoɔ. Ohwini sansani na wɔde bi awo woɔ. Wo se wɔnni suban nti wo so so woafa ne suban. Sansani. Ahohwini bɛɛma. Na dɛn ne dɛn nyinaa mɛba fie biara na wo ne abɛbrɛsɛ na woredi n'atɛm redome no. Adɛn? Wofiri he? Me yɔnko no no. Wo yɔnko no no, wobaa kuro mu bɛdii wo dwa, mɛboa. Kuro yi a abaa mu, nyɛ wo dwa na abɛdiiɛ. Na abɛdii dwa no, na abɛka nkurɔfoɔ nsɛm. Me deɛ mempɛ saa. Wate, w'anim onyam, mma wo ho ne, w'ano nneda fam saa. Wate? Aboterɛ wo ba na ɛno no o, na wo ne no rekasa na bere bi a maba ha biara na woredi no atɛm. Ebia ne sɛ ɔte hɔ yi a ɔresua. Maame ɛyɛ saa ɛnyɛ fɛ. Wobaeɛ a te sɛ ɔremiamia n'ani ase kyerɛ wo nti, wonim sɛ me na m'asɛm nyɛ dɛ wahu. Nka wonim akwadaa wei, me deɛ memfa mmɛbɔ ahuo. Mede rebɛbɔ wo adedeɛ. Maame, ɔda no, mɛsrɛ wo, mɛsrɛ wo, sɛdeɛ wo tifi adu no, ɛni sɛ sɛ bi wode n'anim yɛ fam saa, ɛwɔ mu sɛ wo ba no de, nanso abɔfra deɛ, wokasa n'anim saa no a, ɔnsua saa. Bɛkyerɛ me nyansa. Wate, kɔfiri kwan soɔ ne temaamuhunu, wo yɔnko no. Sɛ yɔnko no. Sɛ yɔnko no no wahu. Kan dum akwadaa wei dɔ a meyɛ mu amane a wɔte maa me hunu yɛ bɛtɔ saa berɛ yi a. Wɔnkyɛ da kɔkɔkɔ. Wonyɛ, wɔnkyɛ wonyɛ, wonyɛ, wonyɛ. Wofiri he a na wobɛtabiri ne de no akɔla. Ɛte sɛ me a mewoo no me nipa bɔɔfo meboa. Ɛ, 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 kyɛberɛ. Wonni suban. Wonni suban. Nti nti bɔne a meyɛɛ ne sɛ maba na madamfo yae na mekɔpɛ aduru ayɛ no. Wo na abɛfa afa no akɔma no aduru. Me a mewoo no deɛ menim sɛ mema me ba aduru. Wo na abɛfa no akɔma no aduru. Wahu? Wodeɛ mesrɛ wo. Ah? Ɔda wo ma. Wo kura wofiri kuro bɛɛ so. Kɔhwini sansani kɔfiri kwansoɔ ne temamuhu ayɔnkofa. Wo tiri so no apampa. Wo sɛ ɔhye a abɛtɔ. Wate? Wo se ayi ayi Me koraa me werɛ afiri ne din, ne suban bɔne nti ɔdi amono kɔhwini, sansani bɛrima, ɔnni suban, ade bi awo wɔ, wobɛbrɛ.